kope bafo kuja wosu eja adama mechiawo medase abusua enanso ayeda fofra yasa esim na enne me no ba bedi nkomo na nkomo no mo asomra so yi mimia message am dem amatu ne din say divine protection abusua adenti amatu ne din divine protection me kan okura che say woni pa bia oba wiase bia ade ehia first and first aya hobambo ade ehia wo wiase pa aya hobambo so ni ahobambo a mini o te say aboa o te say bia akoko ana wodwan ya eheda amana aduane adie no adoreye e woni wuratim oni odwane akoko na tifie na so hyeretimu say bronya bre obekuma boa na we aboa ne de onim so oni wura na tie o woni adwemboni bi tie ne wura na so ne wura amana aduane nyina wo se misiesie wo mo adore afere so a me do akome kwansa ase eti abusia ye oni pa bebre wo wiase a wo mo te san kokko ebi te se nwan minia sa opese obeye nipa de a ene epe ahobambo papa what e reka cho no enipa ya bo bone o enipa ya de a ne hu nipa hu cha spirit me ka no kora kire wo anyi nipa ni o na nipa nye wodo hu atwiri nipa wodo hu abata nipa enipa bekum nipa ya silent killer wanu osre ono okoba enso no ono na eku o minia Joseph Mensa to nyumbi big Joe mechiawo wose anadu boja ka yirbombom wanu na eku ono na esa ba woni mu ase pa na enso ono na esa yewo tienie asembisi ewo Psalms wose matafo kasa me ho bonne se da bana ko be wo na ne di ba yira afura asase so onua nipa bi ho wo ne nanam wo ya otamfo na nso nim susuji nipa di o na nipa nye pa ho bambo papa na na babuwa wo so do ba twi nipa pa de fa wo twi nyame me se me fa nipa damfo ka me fa sunsuma damfo enti me ni nipa eni nkomodie enti me 24/7 metimi sunsum so me ne ma jane me na edi nkomo each and every day me ni honam nkomo ne senti me nshadam pa fo so nkomodie bebre enka na me de me ma nipa na me pe nipa sam na enka me do nipa me yi me ti ma grade me nipa especially on na be me na me yusu say so nipa bi ba nche ya anya wekura wo onua ti de woni mo no kire ni bi abusia onipa bi won mo for weakness so no de asore tiawo ne senti susudu nkomo kire nipa fa ho bata nyame wate na eno na babuwa wo onyankopon sabe eja fuma no ensiye eja fa mbo na cheme hom te say aboa kraman ya ni wura edinini so koto krama ba fie na hwa aboa ni yia me ka cho say aboa ne ntra ho ma obi mfra bonte metake ni wura da oboa tieni o so tete wo krama yie na kire de aboa no onya ebra wo da na aboa ne da wo kwa no on sori nko ba bi ya da wote twetwira no asase no oposo wo mani wura sai obi alarm a kire ni wura sai bibi ya dai e bantiri wura mo no ho ban sa na ho homtie oni party so okra wono na tie bibi banani tua pa no yi nani wo twa ma bibi ato bibi tu wi a wono asa beje aya wo dodo enso no da fom no osre e ka obi nkoda nko ani maguase mini ya metufo mo ani mra ho so wate me pa cho ebi ya no hia memoa oduma nkuma fo me so abuwa nipa bebre na na me ka divine protection pa cho ebi ya no wutwam jeme number yi wo phrase se am pa cho be fa wo problem bi a wo bi ya me yebi wa ho bi a jese e ho na wo ka no ebi ya na nidin se wodi bi a me ye ho adwuma sa yare na ade ba me pa cho yare bi a me nyi twenyi adoa yare bi a ye ho adwuma abrabomu ahochira na sa abrabomu situation bi a de wakom bi a me no ya fabra
mese so afie nkuku ne nkaka nyina fa bres ka nyame kese ene ba na nyame kese na ase ne won so yawo me de menya nkopon wo ya ade nyina bi enti problem bi adam bi abra me yesika akwa nkyere ewi ase ama me no anse sa anyi ohia na yare enti abusua ohia kawa sabe utiriti so odwati wo ka sampa kura yemfa wo enti abusua ensama mekan fa ne serious enfa ne ma ni agro ehia wa free system ni mu bra na be sika akwa nkyere bi wate be yesika akwa nkyere bi me yesika akwa nkyere ma wa me dia forever me yebi ma wa forever skagya nyame kase ne bra na nyame kase adawro ma wa kyerɛ made meja kyerɛ made wate bra ne fa bi mu awo na so obra bo sipi na sita ade ya ne se one nkora nyina si so wo ye pani pa na nkora nye ho akora nya no ho mu pani ho minia sa akora nya no ho mu pani ti da bia meka asem se jimifo bi anti nya sika ti so akoto so obi nya sika enkasa sa ni panu wajimi jimifo nya sika o sika wone badwema na nam sika nya zafo sika ya odoma nkoma sika ya oba ade enti so peska mo adwemu na ho entrasi mo obi nka nche o se dia wo ye no enkwa ha ensere ha ya wumitum maka che o se yisa adwene firi utirim ya wumitum no yifiri utirim na mo woni na ho na bata awurade ho mesi abrabo wei obi an master o spiritual master no wan o ha ba na da so a eye o se wunya obi ema ne mo wo tumi ka na bra waje nkwati ase eja wo ho obadum ho no aboawo ama de oso ye no atumi ayeyie eti na metu mensafra wo mo woni na ho na mo woni mra ho so na na uba maru ade na maje nkwa be fa me so aboawo na de nyina be wie peye enso e de amawo eja nka wo mo nka ho pa cho me de number na sa ma obi 0453 011 926 0453 011 926 me pa cho me number no enti so far eja be fa me so adomo to beboa wo ama ne ma nyina so awie peye ya do odoma nkoma bo so ne asase da na se de odi abedro enam no ba bewura message no yi na ansana me no bewura message no me pesa revival wa adwen ya wumitum medical ka asem bi a kyerɛw maka kyerɛw sɛ wo ba wi ase hwehwɛ bibi ma wo kra wo me pato ene de kwa so ya na ehomra ya ba beto aso abisi on waje bra na wo hweme me dia ne ska dwa nyame kese odoma nkoma bo so ne asase a ya fra na obo ade no ne de hye konkron eneme ana odoma nkoma soma me wo nkyɛn same mfa asomdwensem emra asomdwensem a me de na ma ene san odofo me ka bibia cho sa abrabo ayebo ye monakwa wo ewiase na ho kwa wo ansa na bebo bra na obetimi ade ye ne diso bibi ta akire emo obi ntrase na adaw mo obi nkasa nwa adwenem abrabo na ayebo no tie ne ye eye me na me bo bra nya yan ne ye bo bra ade ba ko na master de owiase ne se hia wa enkasa hia yan se sika ne ho enso nkrofo sia na esi adan wo trase ama ado hia ne ahokira kwa akwu enu nti na mabba ba piem se enam de asem de te se ye nam de bre wo tutumrika na bra na bɔ mmɔden ase efiri juada kosi memene da anwumere 5:30 to 6 bɔ mmɔden ase ɔde TV ne beto KUMAWOOD TV na de me no aka ne se me ma so de mento ade wo ho na mo me ye nchi ato obi so oba wi aso ni adanse da me pese oba wo sa ni penam hia obra me ento nchia na nsa na badwire se me economy no skadwa nyame kase akoto nchia no me pa cha okọ lawyer nchen wo lawyer akọ nchen wo ni lawyer nso akopa bi na o mo pepa mfama wo se me ni skadwa nyame kase kwa akoto nchia me ma no boso me pe masama me de koro no se boso me duru na ayeyi amame a me pa cha de me de to so no omfa se anya yi a me ni skadwa nyame kase ni asem me komi fie asomdwem asem eye tie asem bi ya ni fie adofo tutumrika na bra media metumi wansi wasa me ba na maba beboa odoma nkoma mfa me so emoa na di yie na brabo asase so anyina se wa ni yie a me ka no korati o se ohia aya aboa eni kwase ebo ne din na metumi wansi wasa odoma nkoma mfa me so na emoa eya nti ato maka kire wo
Bomodi na shia me na bu obi nso amane na obi nso mu obi amane. Se adwuada kosi memre da bia no. Sika dwanya me kase atena se. Me no obedi ahia mu. Me pa cho me da ase. Asopa hoyi encha asem tie. Bye bye. Abusia waje bre na wo hwe me. Me dia ne sika dwanya me kase. Odoma nkoma bo so ne asase a. Ya fra na oba ade no ne de hye konkron ene me. Ana odoma nkoma soma me wo nchen. Same mfa asomdwe nsem emrew. Asomdwe nsem a me de nam ene san. Odofo me ka bibia cho sa abrabo aye bo ye mo na kwawo. Ewiase na ho kwawo. Ansa na bebo bra na obetimi ade ye ne dise bibi ta akire. Ema obi ntrase na adaw. Mo obi nkasa nwa adwenem. Abrabo na ye bo no. Tie ne ye. Eye me na me bo bra nya yan ne ye bo bra. Ade ba ko na ma study owiase ne se hia wa enkasa hia yan. Yan se sika ne ho. Enso nkrofo sia na esi adan. Wo trase. Ama ado hia ne ahokira kwa akwu. Enu nti na mabba bepiem se enam de asem de te se enam de brewo tutumrika na bra na bom modern se efri juada kwesi memene da anwumere 5:30 to 6 bom modern se odo TV ne betu KUMAWOOD TV na de me no aka na se me ma so de me nton ade wo ho na mo me yanchi ato obi so oba wi aso ni adanse da me pese oba wo sa ni pe na me hia obra me nton chia na nsa na badwire se me economy ne sikadwanya me kase akoto nchia no me pa cha okọ lawyer nchen wo lawyer akọ ne nchen woni lawyer nso akọ bi no mo paper mfama wo se me ne sikadwanya me kase kwa akoto nchia me ma no boso me pe masama me de koro no se boso me duru aye yi ama me a me pa cha ode me de to so no omfa se anya yi a me ne sikadwanya me kase ni asem me kọ me fie asomdwem asem eye tie asem bi ya ne fie odofo tutumrika na bra media metumi won so se me ba na ba beboa odoma nkoma mfa me so emoa na di yie na brabo asase so anyina se wa ni yie a me ka no korete o se ohia aya aboa eni kwase ebo ne din na metumi won so se odoma nkoma mfa me so na emoa eya nti ato maka kire wo bomode na hia me na bu obi nso amane na obi nso mu obi amane se adwuada kosi memre da bia no sika dwanya me kase atena se me no obedi ahia mu me pa cho me da ase asopa hoyi encha asem tie bye bye. Abusia waje bre na wo hwe me. Me dia ne sika dwanya me kase. Odoma nkoma bo so ne asase a. Ya fra na oba ade no ne de hye konkron ene me. Ana odoma nkoma soma me wo nchen. Same mfa asomdwe nsem emrew. Asomdwe nsem a me de nam ene san. Odofo me ka bibia cho sa abrabo aye bo ye mo na kwawo. Ewiase na ho kwawo. Ansa na bebo bra na obetimi ade ye ne dise bibi ta akire. Ema obi ntrase na adaw. Mo bi nkasa nwa adwenem abrabo na ye bo no tie ne ye eye me na me bo bra nya yan ne ye bo bra ade ba ko na ma study owi ase ne se hia wa enkasa hia yan se sika ne ho enso nkrofo sia na esi adan wo tena se ama ado hia ne ahokira kwa akwu enu nti na mabba bepiem se odoma nkoma se edu abi akane ya ne bo ne a na akofa nsem bebre e de aba fache me ya da na ye ho kakra ya san ba bio aha enti abusia yeni nkomo me pato na ensema me no kai eye nkomodie me nua me bisa se nyame ba na onim no ho no bambofo nyame ba na do tiri asha na se yawo empremprem boafo abusia eso nya trustworthy spirit me ka cho sa brabo we na ye bo no abusia sanka bibi mi wiase anka da ye ntu promo enti abrabo na wo bo no hwehie se wonfa ho nkobo obi nipa huru bi akeke bra mama nka no ko bi nche se ohie ni adamfo enti abrabo na wo bo no pre na so power bi tu na asi tie nie unyame ne hwan ya wo mutum anu nyame somo woni pa bia woni nyame enti me pa cho unyame ne hwan divine protection sister meti asori ache o enhranko odoma nko bo so ne asase se fi se meti asori barely 19 years ago almost 20 years mo sorry baby ya wuda odoma nko ba fra me am wo ne senti me ma ka che ma sorry ma se wo be pere wo be wo no wu a me mo wa yie what you say
because the omo nkwa no wono no ofre me wono okuta owuo ne nkwa safoa enti menua enam beka nsem ye kyerɛwo skadanya mekase ne ba na nya mekase ya mebo ho dawuro no menua menim de ma hunu sister to me kana bra wate yare na da so a bra ne amoa meka cho se so ne bambofo na mo a empane bu bese so do ho bo aboa prenkansi ma okotoko anya dai enka soro enti abusia tutumeka na bra fa tribe be se sunsum na sibi na so ho nton munkum na ba bejira sokoma petudawo everlasting power palace e won na munkum ni jira ono ne bambofo skadwo nyamekase na adu tiri se na se oni bra na nyamekase wudu tiri se wa na se a sister woda wada wo woni problem woda wada hwa weba 2005 sister bi ankane na menene nam woni bra ma bi atena data no ma wo ma be 3 sana na ma ya 3 sabre no woni bra ma na tio na bra ma no so num sapa enso na nya na nia na sister na ni kuru ewa ni bra ewa broche no de to ni bra nim ni bra to ring efra broche abase on fama ni kuru fama ne ho ade ti asama America che wo sister no okwa sorry wo ye bia ware no anya yie da ma ne te baabi na sister nso te baabi enti bra sister ndre ho bebo me no na me ka che se inshallah kamo ne beka se inshallah nyame wo nam se kwa bia so be yo ho ade 2005 early 2005 and the Bama express interest so be sister ne ho ade after so no na wo train no oba ne ho ade na ho ade ye no no ena nkom sha ba fa sister no say ade abache am ye kokko sha sister ne kawa ne yafuru baka na nadwo wo no obeja ne nan sa akosi say ade abache make ho bambo divine protection wo ho bambo woni problem and for no dia bai fo shama wo make no kura cho say wo bambo phobia wo da wada tie nie na samu me ka che sister ne say wa ria ade abache ma na wore na baso a enye bama ne begwa wore no na mo yare ba ma wore na edai agu ni ase to wore na sheda I'm telling you asagro asampa 2005 asam na mekan yakoye oba ne ho de wo bu akwa na data we pa so be 1 ene yakwa akoye ho de yedu sofolai sabre no mu se sofolai ekwa no mu nyi kwa foforo na ekwa dada no ni ku jira kwa wo bi onu kwa akoye oba ho de o wo mu a wo mu kwa akoja no wo mu sia ba ma na bra na wasimuni ka meba ahomache 5 ana sister ne yafuka no ojane 9 sa ma ne ahomache 12 sorry ojane 9 sa ma ne ba ahomache 5 ansa na ne yafu to no bra ne bedu ho na akobofo yafu me sa me mebo mpaye na me mpichi kakra na me mfa kawa ne nhye awarefo no abusia asagro yahu ye na nsuo mu na se twam nsuo beto nsuo so to ya aware no nso wo fie enti tent ne yabo ya botanta ware na sai me pagya me nsate ahwewiem na me ka che oso ne asase wura se me pie nso ne kogu baabi eni ko se ska ganyam kase ne ba na nyam kase ma osoro eto nsuo ebra me girem ayi adwuma never abusia so video ne bia e man perifo bia omodwa omubuofu sabra na me ba sai obi hu ya onim sam ye ba ma kase o sabra na me nipa chesa me nipa tie na wo ya na ma teme sate ahwewiem na me se me pie nso akogu baabi abusia wo ya possible abra me dem sato from na wi ada so direct obi of course award ni bi abu akwa ufri officer abu akwa officer na ko onom ansa na okodu osesi wo onsani fa so efie bi ho mint me nkai efie no house number many men sato from na wi ada so direct me sra ware no so wie time a me bom pa ye share reception no so na nsu etigu ya na say wade ma wie and sister na nya ne kunu eno me no nyina ate dan ba akum aware na so asumdua ba sister wa me ka cho say bibi ni wiase ke da entuprum me ka no kura cho say
dwane na bra bebata skadwa nyamekese ne bena nyamekese ho na ho na nkurumdie no wo abusua bra mepacho so do tiri be hye skadwa nyamekese ase a mepacho owo manasiu this obra okra efra sama be se wo ba be sra asasi no asa kwa this bra na so ebra so ya ofie be yie ntime nko tumi bi ntime nyo nko afro nsam abusua minim dia meka wo hwa ma me fonko way back dia so obi onim du nko dia so dia so asem na meka yi ebi na dia so ni bi tie me opani bi wa san na napoku me body o living testimony na napoku eno oti asese am na o kasai those days way back 2008 na napoku me wo ma so fie e won na me pay account kase wo me wo na me say taxi bia ba bejira sister bia apie sister ni see from sika kuta na nya asem ketwa wo na ni wo hankepa wa ba na me yiri sia no sister da no say sister me so mi kuru wa nkasa ni kuru wa wo wa se ni kuru wu ento obi adara tin se sofu bia ba se ha ento odere ba be se sofu be bo mpa ya mano a ko de ko se hwi so hospital sabra na dia so clinic ya bomba ni pania na bu omo wo ne pania nko ti no mo yusu se ma na dia duro na ni wo time na so enti opani na no he clinic so doctor no wo ye bibia anyeye e no di kresa na napoku awu ya tam na napoku dire baaye sabra na me eye bench so ne yete na ma me nkora ne nche bench ni ade na napoku to so ti aso me ka cho ye ya de na napoku to so na me so ko hospital ya di ni pato hospital bed so ana stretcher so ti mo fa into stretcher no so ha ni ya de schedule nyam kase ne bena nyam kase ti me yo abusia sa agro mena me kwara position ya ne me ye healing school e de ma man no na bro me bom pa ya na me tin ne se opani ni benyane na so ba sa wu mprensa wonyane obahu obasa wu bieu asa wu bieu na de to so empren nan no opani ni betena se na se na napoku ye living testimony obi odi aso bia ni masama american ukodi aso otwitwa nam enti kumasi akabaka so na nkwase ni enne na napoku ti ase abusia me catch us say ye healing school no na me je apani tiri so tia no ema obi e wowuo wonyane life onse so hasi ni na se obi wu a se de ne nkwa free ne mo no ne tiri ni bi ka pagya ne mo sei na ne nan wo yi de agu nchen na ne sama na unity abusia sini kasa wo we sini a se de odoma kwa na de no me catch us say movie directors and producers omo ye philosophers I'm telling you no kura na no poku sore na data me ka say sabra na meyire wa ofufu ni abakwa bi aja olma manya akra me beti adi yansa yade yansa to aduanem me twa ba akum yenu na no poku ti odi nkoma fede na no poku na say wei na shanka oduma nkuma sikadwa nyam kase ene ba na nyam kase say ebere bom pa ma na no poku wiye papa ni wu 3 times adi ka first one ma ne koye 4 sade skadwa kan ye no a enne wo kodi aso sese a na napoku ti ase afa ko no asan ye flesh na napoku me chiawo ebi na hwe me bi na napoku ye living testimony o ti di aso yesi ya dun kodi aso I'm telling you obi a wowuo wanyane anyankwa me bi ko sahi ehiem krobi ya fa na ehiem wutimi fa sahi bakwai no fa sahi ehiem ho adoba rua na de akọ asankagwa krobi ya fa na ehiem papa bi o edele baaye papa no adi 79 to 80 years papa na wu abusuya so wu papa no a ade ma wu se ne wo ba bi ya adwuma ya ne sabenkum eho na yesei eho na wu su kakra na sabra ma ya so da ho adwuma abusuya me kanya me tuo do ho asaba kire wo ma ya so da ho adwuma mabre me ko akodware atare ahyam krampo na nye ana ma sefra me yire ma me fra me se so fo nya ho me ba na mpanifo bi gira ho akonya ho mo ntia so mo se entra me pie ye o mo na so ni ha me fo mo bi se asas of bani wai o mo ni se so fo ni obi na bodua fuo sabra na ma bodu se kwa na mfui
hear me hope and yes minutes of pania na nko yie abusu askaje ye waka so aye bi aja siesie me wa me yie pa me ni anyame so ade o so anyame to do ho bonu a ede anama sesa wo me ka champane fo so mo ntre so mo se da bi ye ntra me ni ama me fa me number ma wo ebi ana wo ha bi fa ha bra ni amwa 0453 011 926 0553 011 926 me patro screen asia me number de dawo fa na bua me anasa fa na efre me obetima he me KUMAWOOD TV GH ewo YouTube so e live adam soko anasa obetima he me KUMAWOOD TV ewo YouTube ana Facebook so e KUMAWOOD TV me patro ni nyina wo kwa won sabeka e live adam bomade na me bi na so frɛ na bra to ana ma ominia acheche ni achiro adidi kwa nwa tumika na bra ni amwa papa me kan ya fa ne bobo ya do papa ne bai wo data simu o ampane fanche so mo ntana because o mo hwa papa no mo hwa me ya ha me so hwa me famu a o mo say bibia nim na mbi so mo kwa so o mo papa bi na yare na me se mo ko fa mra ya yi papa to bench so aminu ya me catch o say wan sampo bi egu papa no me huru se ni pa boss ada bra enipa ya de ya bo che sabe I'm telling you nipa nsa hwe o minia mom ya no de ho ate na nipa nsa hwe ya yi papa ne to bench so papa ne bon enti me hwe omudi na me se mo ntwa me ko da maba me ko na me de me sa ko sumu dan na me paja meti na me so mai papa adu na be wo awie papa no benya nkwa na amuru na mete voice se ko kache o mu se womwa omu na wotwe 7 days papa ne be sorry ya de papa ne ba ukuada se ne ba pani ne ba dama ya fa ne blacki bia no yusukia okokwa so bada bia ukosa wi asiamu a ene maka metete abusia enso wa ani wonu anom omu nyina hwa me bi omu papa wo asem na mekai papa onya 79 to 80 years no papa ye wo na nsa we nko na ye adwuma na nsa be nkumi ache kwa na nko na ye adwuma kakra bi dia ka nyina hu wo ka so papa no wo nte na ni gusu se srata I'm telling you me be ka chom say aja so mama na wo twe papa no be sorry omu he me di no omu nim say ya no dwa sabra me ka chom say mejo omu sika 3 million and then sika nka 300 cedis tiario sabra na president kofo atwa sika ofrei 5 cedis tie 5 cedis ya ene yedie sabra na sika na baso na me catch up so mo 50 cedis 500 sabra ko ade friend say 50 cedis men kan 50 cedis o mo fa nto ase na me nyina so fa sika na yare sika na 3 days because o mo nim say me on beto me o mo ni gidi o me mo o mo nim say jabeti me fa me so me kan ko ache o say nyame tumi anti atarem nyame tumi enya bremef enya niamaniama ededa adam kom enya bansire adam asere ena enya bibi adam nsa nyame tumi anti patiem se nyame wafra wa no aye bai wafra wo afai adam ne wapare kotum enne so wura dan mu a sent bi wadanum papa no obofunu sabra na mehu angels pa me ko adam mu a me ko na me wura danum ebi wapane da ho me ko papa no na angels atwa me ho asia me soliti me ye healing school ade mo papai first day papa na nkasa second day wan kasa third day me ko dem na me papa na di nkomo na sa me wiye na me firi ho a na me ka che na ma me sa mo papa kasa o mo ko no mo kasa papa na mfi ho mo enti no mo nyi de America na ni after fourth and fifth day no papa na trase papa na so ya trase obi na wo no so ya trase I'm telling you dia so asem du ko dia so asem na America yi wo betire cross check woni dia so ni bia bisansa everlasting sofo obi eneme wo ka everlasting power sofo a obi eneme dia so magidi wo sahi ene important ya sayare ro force ka danya me kase ne be na nya me kase adawro ma me to nsafrawo se to me ka ne bra so ho bamba woni problem abusia ebro ye ye mpai bomo apai ade to so nson me dadama o mache anopa be 7 ana mete so omu ye dede ana me yiri so ije luvasim ada
da no se boba sore se wo kokrom no da afoma che eto opese odina ni kokrom ya pagya emu a boba na tutu ntoma aguso papa na nanti pim I'm telling you sika 3 million no mo famra no abusia 50 cedi no mo fanto ase no eteke 3 days ansa no mo di 50 cedi na yema me wo na ma me sika ma me timi de to me first amplifier na me di preach me ka no kura kirewo papa no to na so mo tua 2.5 and na sika anka 250 no wo ma me 2 million 50 cedi kroma ntia and no papa ne tenase afa papa ne nya nkwawie no papa ne timi ko afuom ekotu banche ne body ekodo ekitwa jabi guso de bra na yire I'm telling you abusia me kadies kadanya me kase timi ye mini ya wo ba na adam problem ba na wo mu bra na jamo ho bai wo ya police ni wo ya obambo wate adia na ya se police ni dadam na ja to danu na ja timi ahye police ni ene na yire no ma na kuwo adia na si ye soja ni me kacho se abusia atare ni nya ho bambo atare ni o ma na dia mawo na mo de obo ho bai de ayo odoma nkoma entimi ni atumiri kana bra wo ye soja ni abra na baje ho bambo ni bi wate for ti be ses kaja nya me kase ne ba na nya me kase ase na muadu muaw adum bi fu so mra mabuaw mini a mekano kura kirewo so on is kaja nya me kase na nam wo ye security personnel me pa kira tutu enye ye o ya tutu enye ye obi na gi so ba me yi wa fra adwuma mu a woni baba ho so ni yi na fra adwuma no I'm telling you me baba ko me ba to so mi no odi fo bai no akọ school me first school ni di ntudwa na o school mo no obi timi sorry tia no odi di natam me ka se one day akwa no ho girl bi se me ba akọ kan ho asem me kan kura kire o so me ba na kan ho asem kiki na akwa no omo exchange west afa wasi mi nyame so na ma mi nyame aboy from wasi me yesei ade a tie na moje tu abaya no do re me ba no nya problem na moje tu no akwa ba ko ho ba ma no ba me ba na class obaya so wo de oya akura no so o sane no a ade a tie anadwuma boy from ade a tie na ba ma no so ba ba me ba na from na ba ma ya jena to comfort school authorities say me ba ni nsum nyame tieni yo bibini enkosi dabai wo bi metime ba bi no obi trete me say wo ba boma reform ade achi a ya just send the to hospital what the comfort school authorities say so mu huru bi da etime ba ni ya ifo so the bosum so na betre school mu ho enti school no body odakura ya mane na body bio abusia me na mempasam sami huru ni pa bi say anu mu ya mmobo ade na si ye na kasati ya me na ade achi ya wo mo na ada so mini ya mekano kuracho say so ahobamba woni problem to me kana bra ne amuwa me pa cho me number ni 0453 011 926 wo screen na see me pa cho me number ne da ho fa na frɛ abusia me dia me say me de ho na ya adwuma me sa ka cho se ma sofodie no me pa cho nya bible school sofodie na me die me yo adwuma nkuma asomafo oduma nkuma difo eje na suma me ti me kaska ganya me kase ne ba na nya me kase asem me ya bra empanisi so do ho ba bo prenkansi ma okotokro enkasro da eje abusia tutumi kana bra so pa bambo dia but the trustworthy spirit na for ti shase me ya me kana kura chewo obabi no oba no mpaibo ya fere Naomi kuro bi ya fere mother so dia so kuro bi dia so nkura ne ba ko ya fere mother so oba ne ya fere Naomi na me ho no oba mpaibo one day me ne me yire da ho de mu ya se ya bom tuo ya bom apampa mu tuo na me tirima me ni nyina yi agufom e oda ye num enti me wi koda fom se na me ka cha me yire se wanye fast en family hospital no de me hospital me mu asaba me kacha me yire no metiri mi hu say metiri mu adwam ye no say ama metiri a mini nyina yi agufam odaye num ya to metuo enti me kacha me yire say so ye fast de me call hospital me mu ade achi ye ana
na me kacha me yire sa da ye bia maso ne nan menti ase en shan kaska dwanya me kacha sa da no me yire se sa ne ma do so po bi guwa no wosie ti me tere ncha ne ye bi nkomo ekoba ba 12 na me nyamfa bia ne nka ma no enso kro na ye numbi yo hona Naomi enne yonku bi eba ye na ewuku ada eto mba ye di nkomo ni nyina bi omi enu nyina so kutama na Naomi sore wadene ba sha chese de wi asa gai na no na katema kasi na sia kasi katema so wi na katema e moja pram no na Naomi ye ni musa ya te se owo ade ababo no ya sori mu Naomi ana ekofom yi na no nyina de moja no mu ya Pentecost for dun ko dia so moda so asem na mekai da ya na me so ya no sanna nya me wasam ana ajaka na mo no ka chem sa asem obetome etimenya study sada so na anyam pai bodawo omu bai dia so no mbesra me timani na yire ane sesa no skajara me dana se sa onu obi na ba ye ntini pa ne bedi madanse ye di nkomo ya sere ye ni age omu ko ya meka sai sesai wa wuwie na mejia no so bompa de me wi sa de kra na firi mu ba bia na ne kra duro no na nya asam ketwa onua meso oni pakra enye yize kameyi mpaye mawo wo hwa me se kada krope kaskada mi woni ketwa bi na nka hurade na ka be suro wiase meje asesa no so bompaye saa wo bi asesa yi chese wa ti se diabolo na ti asesa na ni ba no so oje hu am se aja me do wase ya ma asesa no so koto dia so hospital ni ya bi afa na bambawu ana boys aba ya fa na bambawu wa banyira wa dwa wa diatam sofo kwasia no wai wanu okuminia etu odi atam ba no aka kamera du ma sofo no bi ka chanse ha okọ akobu nkoto de da sofo na sese anya sofo na nka onu ya nka wawu ena omu ka ni nyina efi ho bo ani bedu me na asia no obu nkoto de no so papa me pa o chew na ma antimi hie ena me so me na Naomi otiase abusia, what are you talking about? Me badu obrema ya me bra so awie jeme number 0453 011 926 0453 011 926 me pa cho from number bi me ya so kuma se so ko ba petuda wa ho bia wudam bia me se bra na ja be fam so aso yawo adanse ne droso da ko me se da ba ba dance die nko a me pa cho betime ko me TikTok so sikajanya me kase official ko ya dance eguo ko ya dance fodie ana sikajanya me kase one uko abenya me videos ana so ko YouTube so a sikajanya me kase TV me pa cho sabe kame me dia na mejo one mejo ba ko pe me damufu a so obi se fa ne mejo a ebi o mejo 2 ne mejo 3 me ne mejo 1 the whole Ghana the whole world Bramen chana jamfa me so muaw me pa cho me number ni 0453 011 926 wo ba jaba fa me so aboaw problem bi a wo bia me se bra wo ha bia wo bia me se bra adwuma bia ya bia bra na bra ya mo ho bai mawo na so nya aduane di na so ye nipa ajan hiraw ajan yo kase me de oso ni sia ajan ya do otira ya ba sa be hyiam same time 5:30 to 6 ti bomodia na ba langage na bra betie me wo problem bi abra wo fra line sese ya wo ha bia ekura obi a fra ne ma ho akwankyere ya kire de wo ba ya na otumirika no aba kwasi ara metira se eti bra be hia me pa cho me da se na me tie ni pa bi aje bra no ho me ba fosu man kwa yere meja wada ma me tia wo me da se me tie ni pa bi o me bia me tia me yere Lady Beth Lady Rebecca me pa cho me tia wo I salute you ajan show no onye okese me tia me manyina kuma yana kuyeska me tia wo ajan ya do a o kire be sa ba be hia me pa cho me da se bye bye